Aya Gadawu no, enya ne din ankasa ne Gadawu. Ne din ne de akwasi Gadawu. Na Gadawu no, ne suni ne ban a oba akomu a odi behu. Ono ne fugu no, omo de ne din sedie na twere din egu akire. Oka oba, oka bema. Gadawu de mani Fred no, na nipa ne nso amekwaje ne woni nsem no wanka nche me se woka ba. Ne oka kire me ne se Gadawu, oka bema. Na asa na obehu se waka oba bi ne gira ba no atwa bela. Se wo bu nsakra na wo chia ne kwonfo se ya. Ye fra bibi mla itimi ye wo. Obetima bu nsa ato aso a be ye bosome miensa. Ye wakanchina ye wo baatia eka ho ye wo suman bebre enti obi wo ho di kan kwa okwaje Gadawu no ne ba ankasa ba na akire wo ya ahobo a wakotu ase ni nyina ase ne kura wakotu a wawie no wonwie baatia na ankasa nso kwa kwaya amamra enti Gadawu ne de wo ne suman beye num no ne omnam adenti na ya mutu aboson foforo ka nyamo wo sempanyifo na bu bebi se nam dodo ho yi ensen kwan ayefo ene konfo afia asanso ehia omufie ene tian from afri nkofo kobu faso kokotu yen twetwe komo ena ano no nene etwe prino no oka Gadawu Bosom Gadawu minim so ye Bosom so ye moti anase oye nsu a ana blani a obeka akire na yesuande kakra afa ye Bosom Gadawu enso hona ukọ beebi anase wo hweye na ebia wo bi anase unnim se eye no na eba wo so na wotie story ne na wo de ne boy bra anase esa na eja wama ho ayehye na watwe apin obi o Gadawu na otumi aboa wo na se ne be ya obesi bi ne no ananse no otumi ene na nante na nakwa ba bia boko eja no dando ene de ase wani abru wasani ni yegu iso yi de ana we ye wa unko otrimi anase ebi ka ho me a metin medical twakora Ochan be how many times? Me twano baako. Me bo atnase tano na mekura ne ntino. Omo ma me twai. Okom tano bia na. Obo atnase wa mamra omoye ma se ye tano ne nko na mekura na kampesa ne de mentwa bio. Enso enam se etiamfa ma opempesa ne ntino. Me twaaye no osan ma me ya mamra ma tano no na esan etwa ne bio. This is the tano na tawase. Because of environment. What's I say? Okay. Eno no ni edi nkomo na no bibi sase etian flama. Woni ni ye adwuma na enya how many years? Etian flama akom ne kan me a me call me nanam ho ekwadware aduru no. Emu ana etian flama de kan me. Si me ka se akom ne kan me mu na me nanam ho ano no so ware me kan tano ne ho. Is it when how many years? Ti say me fa se 14 years me near time for manante year dey 14 to 15 years mo. Okay. Obi a mfa nse opese tian from manante na say e bia wa ba fie ho ene ma bedi agora. Mfa so de be no benya free tian from man. Etian fama obi a wonwo oboa no. Obi a na dwuma nye etian fama yesuman a oboa ni power kwano ensa nyina so. Enya awo sa wonko ena nya adwuma enya nko. Obi akontusem oyema no ne wani naso no se tiafa ma kan asem na yesutie se utie ne yesuman ne kan nko ade a o ma ne naso mfa ne wo ha won san koda. Okay. Ene se ne omoka so ye Mike enje Mike de ne se yesa o. Se honhom bia no oni abofo ne nam. Na honhom bia so te se bofo. Ya tia se ene ye ma ye nkomo ne so. Eye Bosom Gadawu. Epesi ehu sene emisu ene ne ban bibi ofrie na ho akra na de ne baaye ne ade no bibi ofri ni nchi fri pa no Gadawu te sen. Da se. Eye Gadawu no enya ne din ankasa ne Gadawu. Ne din ne de akwasi Gadawu. Akwasi Gadawu. Na Gadawu no ne suni ne ban a oba akomu a odi behu. Ono ni fugu no omo de ne din sedie na twere din egu akire eye Gadawu no eye akwasi Gadawu na ankasa de dodo na afa nwu akire ubehu dodo na aye Gadawu na omo de sedie na ne chene nso no sedie gu ubehu se firi ha na akosoro sei no sedie na egu ano
na wo hye ne konfo bia nso a ne konfo ni mpesempese fi se Gadawu no anya ono kwa na nam ye wo kanchena wo ho ye wo baatia suman na ka Gadawu hu no edoso enti ebiba akomu a oyisuja na de kom na Gadawu na nkasa de obehu so ba akomu a ode apetesi egu na chi se wonnom ode gu na chi na wo se suman we de Gadawu ene na tawe ye hye no na ode behu se Gadawu na ekoi ti ena na ayi ne fugu na no se nso te se me fugu ye hye mi obehu se ntoma Oma hyehyɛ na sede no etoto aso ade atwa ahia saa na Gadawu na hofade no eti na hofade ne ka bibia na hofade ne de ka bibi firi se kye ne kora hye no kye ne nya kye bia keke kye na ankasa kora no tumi wo ena fugu na ankasa nso ewo ne ya mamra omo ya ansa na fugu no oma ye saa ade na agu akire enti ansa na fugu no fanse bia bebi ombekwa akoye no eho na okotene mu ana so mo de fugu ni befia na mo ya mamre ne amane ma ne betene ya suman na ankasa nte fugu ni suman na ankasa ye suman bi te sesabe mframa a ye ka ne ho asem no eno so ye Bosom a esiwa wo de ya mamre be won se konfo bia fugu a ye hye no enhye ne keke e wa mamre a wo ye mafugu no ansa na obefa hye enti no won se obi kodwam na se ye to no ne anya na ewo ne ye wo no ho a wo moto na omunya no nti suman ankasa fugu e hye omo ana obehu se suman bi asi na hofade no se suman ya eboboro no emu ne se ebo no saa kwa e wa adura ewom Gadawu ehin no free Gadawu medie a mekoje ye no efri chalemo chalemo zamna ma side e ho no free nti Gadawu ne de ye mpepefo seremfo Bosom nti e kase Gadawu na ase kire Gadawu na ankasa de misa na setre be ne mate nipa ye kwaje ni won nsam e ka kire ese ne din ankasa de akosi Gadawu jumadi be na wodi ne duma wodi Gadawu wo chibaye Gadawu chibaye Gadawu na ankasa nso se waade ayra ye de ni bodu ahwehwe ena Gadawu na ankasa se wodi afuo wo si afuo ne nkoso obi wo ho se maye afuo enu se bia kokoo de kra mete no me hu ne meye ana kokoo ne timi soa mentimi de mani bu kra mentimi nte se ne menya no e wo Gadawu amamra bia wo beye omode aduro bi be ma wo de kwa akohye afuo nim se ye tumi o se ye de na eti kokoo ne so a enam se wabagye sa Gadawu ne amane de akohye mu nti no tumi bia ntibi ntwam wo afom ho ana se obi wo ho se mesidan mentimi fa meti kra nto dan nim wo bagye sa de man kra de kohye mu a bibia bejai okay oka ba oka be ma Gadawu de mani Fred no ena nipa ne nso amekoje ne woni nsam no wanka nkyem se oka ba ne oka kire me ne se Gadawu oka be ma na asa na obehu se waka oba bi ne gira ba no atwa bla se wonye bra bi no ohu se won se ba de ye ho niema no edoso Gadawu ye obi a wo kiri bla ompe basabasa o chiribela enti se wo ye ba wo kwaje na wo bebu nsa eno ne nkire se ba nkwaje o ba wo betima kwaje aye ho amamele bia ontimi mfa wonsa kora nto so omfa wonsa nso ni mu na emom ba wo twa bela de wo te se be ma nti Gadawu betimi awaro am na ye okay enti wo de no kwaje na wo twa bela me kwaje na me ntwa bela na emom na me di kan ka se ba ekokwaje se wo ba be ma obane mom na wodi ne din eye dey ekwa akwaje ana asa wo okunu a obetima akwaje esi okunu na aso na okunu mom aye ho amamra ma se wo ba wo da wo na sakra na ye be ma na se Bosom ne penenko a otimi ware no e de ni bedi dwumade bia wo pe e de ma na mom ntwa abla Bosom ne ntimi ware ma ne nyeye okay yesua Gadawu ehu ensam also free can I say Sharamo ben Abidjan na ben Abidjan Sharamo no onam ye nkranza eye kuro bi wo ho ye frɛ ne kentampo wo fa kentampo anu akofa apiska na wo fa kuro bi e de zamnama wo firi zamnama na okosa Sharamo ho ho na Gadawu wo ifre yati ase yati Gadawu se kosunsun ma oba wotesen
Gadawu no oba ubehu se nipa no ho bewo so se eye tumi na ankasa no otimi di nipa no kura to fom ubehu se wode ne nsase no kura betima bona so mu saa ubehu se nipa no ho popa na nani na ye kokokokokoko no hu se suman no na ye ba no se apart from se obesane esi ebi akonfo so oyi ne ho ekire konfo oyi ne ho kire wo enti se wa ware ne nko ade ye suman ma ye ne omonam yi se ne omokasa kire ye no saa na Gadawu ne nso tie suman bia wa ware na yire te se ba wo ne wukunu ti wo oyi ne ho adi kire wo okay enti oyi ne ho adi kire wo no wate sen ono so ye 10 gram tuntum saa wo ye obi a wo wa oyi suman a wo wa tuntum obi wa se wo ba ebia sedie ne nan ebia anka wanka wogu ne nan ni ade ono no de no so ye den bi na meka se suman no Gadawu na nye ono nko anenam ba tia wom kanchena wom nsuman ne dooso nti umfa se yese abosumaduasa nti wo ba na o ye 30 na wo ba nti so wo ba ono no dooso obetimi di ebia wo ya ni maba ebia na ubu ni se eye Gadawu no be ebia na eye ne suman foforo a wone ne nam na ono de nanim kura ba nti abosom no Gadawu na nye ono nko anenam obi oso akotu Gadawu a wase Gadawu nko anenam no oboa Gadawu no ye wakanchena ye wo baatia eka ho ye wo suman bebre enti obi wo ho di kan kwa a okwaje Gadawu no ne ba ankasa ba na ache wo ya ahoboa wakotu ase ni nyina ase ne kura wakotu a wawie no wonwie baatia na ankasa nso kwa kwaya amamra enti Gadawu ne de wo wo ne suman beye num no ne omonam adenti na ya mutu abosom foforo ka niamo wo sempanyifo ne bu bebi se nam dodo hoyi ensen kwan ena sebin preduasa abo bi ahawa ma me wonsen ne bon ne enti ameka sa no on se asuman no bebre na akwa aporobo me bosom tano no obetimi akwa aporobo wo baabi eyese on se panyi ko baabi a wode fie no eja baabi nipa wo fie eti saa so na se bosom no ansa na obekọ baabi akodi ne dwuma no eyese wonya sumanya obehwe suman na chi se panyine ne ni ho a yesi ahohine nti ne eja bọwe panyine ni ho a nkra na behwe ena se panyine wo ho a obetima suma nkra no amoma kodi dwumadie ena tano no nso no ono ne suman brafo na ye atian fama Gadawu ene suman brafo ekeka ne ho no enti tano bia wo ne suman brafo enu nti ne ma konfo bia kom kana ana se suman kana osan kwaji suman foforo ebeka ne de ho sane ebeya dwumadie na wodi no obedi ama mansan ya hu se dwuma na wodi na ye nanam ankasa na afre na na se dwuma na wo ye no eye nanam na afre no oje ne som ne nsutum enti wo ya ma nananom fre no mo fre no mo bre enye kwa se obi wo ho ase bia suman ne ba me so a na ma bre ena obi wo ho kra na obi twama otime besra no eni ade wo ya na ni timi kan na wa beka ofie eni ade akonfo ne na musa enti na omusa ne bebre ewo nipa ba akofo so na na idasewo ni awo kanu on se asofofo dooso saa so na nananom akonfo nso yenso ye yese ye dooso se akom no entimi nka ne pa ba akofo e ma ne nyeye tete no nkom a fie bia buchia miensesim bia no efie no ewo ne omudi ginae fie bia yetete fie no ewo aginaye a ye de gina fie no enti na akonfo obehu yesi suman aka wei efie krampo mu no fie mi baako mu no suman wo hɔ a ebia na suman ne boro be mienu enti se kamea ebetima san suman foforo no betimi asa akoka foforo enti abusua bi mu hɔ a akonfo be mienu ana miensa ne wo eno ne nkyɛ sɛ suman baako na aka mu suman no egu ahodo enti se me bisa asambakra se ebia obi efie na ginaye bi mfanse bia sika wo ho ema ni ho no ade sika na kwa kwasesa kwaje ma kyerɛ sɛ bosom ofie ho bosom ofie ho sɛ aginaye bia yɛ bosom aginaye ɛyɛ bosom aginaye no ɛwɔ nananom amamra ɔmo ma no ansa na akwa di aginaye no ana sɛ sika wo ho na mma ni ho no
okwa akwaje na awa amamra afi bia wo ye dan wo ye ede masade no nti se nipa na okoye saade no wo wu ankyere obi a kwan be no befa so be saade na na be so no befa so hu enam se ye tumi ni nti ne tumi no betimi abeware obi wo fie ho ama tumi na ankasa abekire amane a eso mo ye ma no nti se tumi ni mekire ya etimi dinya wo fie ho ebetimi adinya ena obi anso ni ho asabe mpraduasa okwa akwaje ade a obeka se wodi sie abusua okwaje a obeka akire na se daachi woni ho mpa nkyiri manso ayeden ato aso aye enso enam se nne omo kasatia ye nananom som na omo se ba nyankopon abosom ye nkwase asem ni nti no dodo na se wakwa asori ya no ato ne soma ankasa omo de dua fie wo no wato atwene nti e basa na wonya ade ne a ebedi wonya wo so bibia mu ebe ye basa nti obi wo ho a wokọ no ho na so ye sofo ne de ebeti maka cha o sa ade sei na wo mu fie nti monkọpẹ ho akiri akwan okay yesu ref na sa akofa ye nchi sunsun mu no apart from say e bia obefre tian frema e bia me pipes ana me pese me tukwan me pese me nyeska ne ade no apart from na adwuma ben biem no ye e wo sunsun aye etian fama na Gadawu etian frema ene Gadawu nyina etian fama ene Gadawu adwuma omoye no enye pipes sem nko a wo pesa wo beje omo ankasa de omo koye adwuma akwanya ne wo ho manipa oso wo pebosom no nya konfon kwa na ekita bosom no won se de meka no nya ntimase ebi wo ha mo se be wo se no o ye na adwuma agi ni sika ena waba nti pese me hu se Gadawu etian frema omo ye adwuma fufuro bia omo gipe o baabi oh hunhum bia wona adwuma wodi memeti ai se wo madwuma medi ene ton se nananom ba me so no ebia e wo mafom dwuma bi ana adwuma foforo a me ya me de support se abosom ne maya me ye de aboa enti sanso no mo nso e wo mo dwuma di a omudi ebia kura na mo wen wo mo yere se bia bone bi mekana na mo yere abusua mu no omo kobo mo hu ba obi wa kwantuom omo kohwe ne so se bia how been to no emom nkasantia na yire a omudi nachi no enti suman bia woni dwumadi a wodi na wo frɛ na firi baabi a wo firi ho mom aba enti obi wo ho a bɛfrɛ no se na me wo baabi ya ade na ma frɛ me no eye no kre enti ubetimi a kyerɛ dwuma dia Gadawu di apart from say onye yire bia wo ye kwiani ebia wo ye teacher ni ebia wo ye bank manager ebia wo ye police ebia wo ye soldier onone de ne yeden Gadawu die mentimi nkyerɛ ne dwumadi a wodi firi sɛ ne dwumadi na me ka sɛ apart from say nipa beba ne na so ama na hwɛ no no wono nso wa abusua a sabi abusua wodamu no abre ni abre bia obɛhwɛ sɛ abusua no nso how bintu wo mo suman bia wukita ne bia nso bɔ konfon ne na abusua ho ban because ebia me ye presenter na me pese bi hu ebia oh etian frama nso ye presenter ne ene na afa na kyese so na ye connected minim se etian frama ye presenter so what you say minim se Gadawu ebia o ye cameraman se wo hu de me pese ne se wo ye honhom no honhom de wontimi fa ne toto saa ne ma ne ho honhom betima adane ne ho police ni obetima adane ne ho sofo obetima adane ne ho kuyani enso na bia atebia na wo se wo mu no na nya saa atebia na ne sune ne bantie nti ahonhom ne de omutimi dane wo mo ho kwan bia so mo pe nti wo hu se Gadawu adane soja ni da obetimi adane otimi dane nso baby e wo play obetimi a play baby ha se fa sofo fam e fa akom fam e fa nkura fam obetimi adane ne ho akora obetimi adane ne ho sofo akogina kwan ho abia pirichi ubehu ne se ye sofo nso na bia enye sofo na ye bosom na ebia gira wa wo ani na obehu se nipa a wo kasa idie ye bosom na mimi hu Nyankopon da na bia me wo ani me hu se Gadawu pirichi be de hu se oye Nyankopon ana se oye bosom sa wo ani nti ubehu o wa ani ne nko ade se baifuo ehu me a menam hai se me ye konfo na se mpese nwu metiri so
na se wo hu se menam ho na me kwa wo hu se nipa wo koi tumi di nachi eye tumi sei na di nachi na so mo se Nyankopon so atwa mpese eno de se ena wias no bia ka ne ope obesi Nyankopon eye sei obesi Nyankopon ye tuntum obesi nyame ye kokko eso ye nipa nyina ye mfa ye ni hu Nyankopon da enti Bible na ekita ye no eno na ekasa aya mo mbusa nananom maye because omo do mo ne Nyankopon ne nam nti aya mo mbusa omo maye mate na ye nya ye ho ntiase nti obi ka ne yetimi aka se nananom class Nyankopon oye tuntum oye kokko watwa mpese oba onante sei ne yesu yetimi anya enidaaso anase ye nya hotoso na me so ekira nko omu kiremu na bia me so mi na ba bi na me ko hu obi an ka se ene wie na nananom ye den eka zata se Nyankopon ye medidi se onye nipa se ye nipa ye te bia ye te ya no Nyankopon ye honhom te se de abosom ye honhom na Nyankopon se ansa na obeka asema kire ne nkoa no ana nipa no ofa nipa so te se na nanom fa ye so no no wakasa afa nipa nim nti saa so na Nyankopon se ne abosom fa ye so kasa no saa so na Nyankopon so fa ne nkoa so kasa den na Gadawu mpe Gadawu ade a wo kiri ye bla apart from bra ana ade a wo mpenso ye pleku ochi pleku ochiri no blani e ochi pleku ana onye blani ochiri se oye brani be brani bia so wade a wochiri be etiamfa ma na menhu ni su na me di ka se woye suman bia wo hu ni su ene ne ban nti ono de menim na chiwade na Gadawu de wo chiwade Bosom Gadawu o wo chiwade apart from bla motia onye motia oye suman brafo because yes motia no mo de wo de adwuma mo de mo mfa won se wachima se wo ye beifo na yeku na nipa no ho beto na mo mfa won se wachima na ne meka se ntimi ba won chen meku ne meka se etiamfa ma ana Gadawu wo chiri bla no on se wo bu ne nsa wontimi mfa nwura ne dem eno nkire se wo ye beifo a na wa ye bra wontimi nku o obekun na emomo ye konfo wa ye basabasa suman bia krampo echiribira sabi metuwe na maye bla mentimi fa nwura suman dem so hokwo aba me kofre suman ama no edi enti na mo muchi bla eye fiana eye fi se sabi se wo ye bema na wo yiri bu wunsa so ntimi ni nhia enti sanso na se eno ye fi kase pa ejire nanso da wo ye wo konfitira no no ntimi emfa nkofre Bosom ano so ye fi ano de na mano na ye ne enti ase wo mafa no ye fi enti ase wo mafa na eti afa ma de se wo bu nsakura otimi so wa akomu be suman bi wo ho ne saa ade no eni twakakura ha kanka ne atano no mo de omo mpe se wo bu nsakura na wo chia ne konfo se ya ye fra bibi mla itimi ye wo obetima bu nsa ato aso a be ye Bosome miensa gire bia wo ko hu obi a onim fom na ono so aya amamra masade na gya ne so de bu de Bosom wo bu ato aso a Bosome miensa ya sebo ya te ho na se Gadawu nsem bi wo ye ntimi embisa obetimi de ato dwa na ya de yensem Gadawu ne nsem bi wo ho a eno no me fa ne se me di kan yakasa ne me ka se obi wo ho wa afu a nya afu nko on so obi wo ho a wo se otifie nipa ne sori a wonim bone a waye no nipa ne be ha na enam ani bi a wo wa wontimi fa nipa ne mfa kwan bone so ana se nipa no pese wo ku ne kurampo wontimi nku no be wo betete na wo so a wonye nipa ne bone wo betimi de wo ho aba abegya Gadawu nipa no so wo tumi na obetimi ne Gadawu akonche anko ade a wone ne banch ya nipa no wote wa obehu ansa Gadawu na che no Gadawu no abeche no ono ade a wo kiri ye baye ana ode a wo kiri eye nchia ono ne de no na saa kanche na o ka ne ho no nso no ye de ne bodua se me bibia yera ana se ye de asama to so se ye koto asem utimi hu sa asem no enye no kore be se bibia aduru ne de eye se be kona nanom na aso kopemmoa obetimi de saa Bosom na bodua ama saa nipa ne so wo ye saa de na on de aye ne hu hintadua kira on pese obeka no kore na opese wo momu ho kire wo no Bosom na ankasa be bi o hye bia okwa koyi naba kanchina
Say sana wakan. Ah kanchena. Oyensu ana. Kanchena no so yesuman bra for ka Gadawu no ho. Ono ukuni nam a ansa na obewe no. Ewo baabi a obeyi ama no. Ansa na obetimi awe a wawe. Enya saa na se ukuni nam no wunyi saa baabi a wodi no emfa mane dia. O wane dan ya yesi. Ah no no gira odi aboa ne kotum. Mane pro. Nti so bi ni mu na se bia wakọ no mu se bia akwala o ma ne bia afum keto ani bi no ma akọ ma hu se bi da no mo kwatafre o sha de nsa ko bona no atafre enye no hwe se won se yekuni nam na ye noa ne waka se yekohwie agubuo nim yekuni nam ne anim se yenyi saa ho ne mfa mana yekuni na ne ye pagya de akoto buo nim ena enkra ne nso mo wofie ho no ya ma obi ahu amamela e wofie ho enti nipa no onim oya akra na ye de ahye na se dada enti wonfom ebia gira nipa ne fira bonten de ana ye se wonnim ade no nso a sabi memeti ya na menim sene Bosom no ne suni ne ban tie menim na chiwade na me ba o maku ne nam na nam ne da ho matama kwawe suman ne nim se wonnim eno de wonfom be wani tua se ya ka kire wo se Bosom no ya nwene nam na akofa wede ya obeku ono ne de eno no e wonam pass bi ese se wiyi ma no wanya man de fanam no koto na e fa koto ne buom na nsei Bosom bi wo ho a fanse ye noa ba yetoto ne de ubetimi ana ubetimi atoto ne de no ubetimi anoa ubetimi atoto ena ebi beebi wo ho a ebi a wukuna ye wo beebi wo ha ne kwan sa wo deba wo sa wo wi wo beebi a wukun ne na ne de ne sa na ti ana me pa tran se oyi ne kwa apaso a eno no apaso ho na obetena awe nam no apaso ne he apaso ne ye biaye a eho no emanfie sa eho no ye fle ho apaso enti wuyi omokọ ho se bia wo mo aduane adi bi te sa akwaside awukude fofie foyawo ene kurufie mu no ebia obayi na ko se okomasuma na aduane adi eno no so obi flabonten bana mo wa apaso ho a eno no ukuni sa ya sa wo manipa no etena ho ebi eni kwan sa wode ebafie enti se na ntwe kura wo sa motena ho we ni nyina sa wo we se bika obegya ne ho ade ya kyen a watanya beto aso na hot na be the rough ayefo Gadawu enkomo twetwe no ye de esia mepa cho wo asam kakra be ka kya ayefo ne enkomo twetwe na banewia asama me ka kya mahwefo ne se Gadawu anya ya konfo nko ana sabi yekura no ena atiamfama nye akonfo nko na yekura no obi atu kwan oso opesuman abone ho ban obi atu kwan na dwuma samonye sa wo pesa wo ba na Gadawu boa wa na atiamfama boa wa kwanya ne da ho ena asofofo maye wo akwanya sa ombetu atiamfama na Gadawu edi na nante no ene so akwanya wo ho wo ba ye kira wo ho amamre na wo betimi a ye de suman ne bema wo ne wo pese wona nante bia na se de onye ma obia no suman ne be ya ama enya se ya konfo a ye kita ne nku ana wo betu no nso obi wo ho obetu na odwe ho se medi suman yi kwayikura mpo no ebia wo kwate asimeso ama wakogumani mu ase ente saa wo ba ye kira wo ho amamre bia na ehia ne se obetimi adi amamre ne so enti atiamfama ne de ye tumo obi bia na ehia ne se obetima ye na amamre ene na sede enti omo pemmoa afreti amfama ho Gadawu ho ene Bosom kaye ne ho bia no akwanya wo ho se kwan ne da ho se omo ba na ye so ye boa omo ye de ye ba se ye beboa dodo onye ye nko ye nti ne ye baaye ti kakra meka kire matiefo no kakra meka kire matiefo no na ha ana brema ye kwan me edisi bese bibia kire wadwon so a jago comment section on ye baaye ne konfo ba fia yetumi ebisa no e de ama wo aha ene de mo besi yakra mo what's you dine away open so about dinosaur open roofing tiles papa now they are board dinosaur they are jack eh baby ba ko pena make come for the amount and one say Marfo Ventures yakwa for stone coated metal roofing tiles papa ne board platform at their pro jack you grow from adjacent air prime cars bibia ni obetumi afre 0244 870301